ede akyerɛ mo a mo hwɛ yɛn ɛwɔ NG TV ɛna afei Angel FM Facebook Live YouTube ɛna afei Instagram baabi a bɛkɔ biara no die etwagu ɛwɔ Asante Mampong dwetedwa ahemfie baabi a Daasebre Osei Bonsu otoso mienu oda empemu wadeda no efiri na nsane na oda so eda empemu na nananom ehemfo enso etwa ne ho hia ene ede anidie a ese efata eja no kwan sede etie no a Asante amamre ekwan eso ena ye twasa mfoni ede akyerewo ne ekoso ewa ha no sei na ohwe omo a ewa ha omo aye dodo no a yane ebi abetwe enkomo kakra yema wakwaba emra NG TV so ana LFM so worldwide bebia me ba so midin de abneje wa mi fra Asante Mampong tunsuom ene de wa aboni bi anim otumfo oda fom tayi Mamponghene oda fom tine na wa aboni bi anim ene yani abre Mampong youth yani abre pa enra ne wa ha na so wa safie wa na ba na mo ti dom boni bi anim wonya enfie sai na wohunu se ohene free Asante Mampong jutedwa so a woda empem sei da iba so many Fred ya me nyini du sei de me hu bi da me nti bi kra me nti bi da me nya panimu bi ama ne nka na bakosam kire me da me first time am de hu bi ni enti afifia be pem na kwase de ye ni bra kra we kra me shaka ba ni street na ma bra na makowro ya bra efia de ye ni bra so to nyina ne ejirem because na o say Bonsu o ye ni enti ye ni abre pa ye ni abre ye na o ye ni enti ye ni abre ye boni bi anim enne ko pem sna de ye jina busa ye ni abra kasa ye misa wo say ede na wosua afiri mu de na wo hunu bi da enne edi kai wo hunu ede na besua afiri mu abetumi aka de akire enkinima ene wa wo ma beba oh me de na de enro afiri sie ye start ye de me hu amesua bebre ye ahenie eya de efe na de wo say etoto na sekra because ye hu ne bebre ahemafo amamanfo enya yizenti ahenie de se wudi bia e wo so mu ye ana ebi wo fia e wo so mu ye because enema ye hu wo ye ni so no enya asem ketwa ade ensam mienu ana abetumi aka de fa Daasebre a odampem eho ebra woni efiri oh asem ka betumi aka fa me na wo de Asante Mamponghene ye baba bia minim ne se na wodo ni pa wodo ne manfo ene a se wo ko edura kwasi de kra na se wo ba ahemfia se de nana kra betimi aye ne manfo no onso ohene bi wo wa ko ne sen ya na otete ne ho ba ye nana de ye hu ne sa da eti ye nana de oni papa penti ya sra de Mampong ma ya sra de pa ye nana wa wu ya sra de ankasa because na Asante Mamponghene no ye di pa wodo ni pa ne manfo so no ne ye hu agro pa se de wutie bia na mfa unu agro ntimi na bibi kakra we na metimi aka fa nya me ma ne be papa enna ede na wonso betumi asamre de eno ana menua no aka no ya ba de ya besua bibi afiri mu pa ma de bebre on se nya ba bia na abekwa obehia nipa emu ahemfo akonfo cha se nya asam abrafo oh ya hu ni yama ne ma de ya hu bi pa ede na wonso betumi aka de afa oh yewe ya hu enema bia na hintaye ya hu ni nyina yewe no ama ya hu enema bebre ya ebetimi aka akere ya ma ene nkinima bia omo ba ti ya hu enema bebre ya hunu sa opanyini so ohye eye Asante colors eye akoko sade ana afei ahamo ana afei sika akọ opanyini aye na ofre na ede na onso wo behuna betumi aka bi akire yo me de me Mamponghene de hia pa me de hia kan ti me Mamponghene me free but me nte ha me wotakura de but ye nti na ma de maba Asante dia ye obi ka ye obi kire ta mamle de ye gusu pa ede ana wasua afri ohene a odampem ho
Every dikaya own say, Jutajaso Henebi, a call a cra, Yadidano, and I won't be paid. Oh, my will be paid, but you can see say, where I can see a pa, but who I am point say, yeah, that done say that. Where I can see my pa, I was there my pa, I am panning some Casimaya pa, that's ever cut in Chima. Yeah, that's a papa. Yeah, one more. I want so a free Mampong. To me, Akasa, at the Afa, Daasebre, Osei, Bonsu, or that Empemwe, no. Now, you are live on NGTV. When you say, now, I hear free. At the end, I win him a father Daasebre at home. Oh, you're very blessing. Be free, Mampong. Be free, Hayani, a woman. Hayani, a woman. I'm free, and you feel, see, dear. You know, almost, and I free. Oh, yeah, bye. Yes, you're my baby. Yes, you're my baby. We are sure I come up, Mamra. I brand here, I ain't free. I didn't him. Okay, me media me free Mampong, me free Mampong. Yende said the way on me yende pepe ane ye na ye wa Asante my ye hindi na free. Ye wura hona ye be ende ye be fan sa nti ase amamna ne dos ye hu se ahemfo bebre abas ye da omu nyina ase so mo abe boy ama eye na akoso kama aha nti sa me ni hwe ka be ye da omu nyina ase sa pepe. Yes, any yadi actually a soro baby Mamponghene Abedi Caneno or no so Aba Betina now fe Yako Honomo Ama Moso Mashe former vice president of the Republic Ebra or no so Ebedru no Panifo Asofo or Manfo a Jamfo Egusua mano akwaba me ne eka sei ya papa no asofo a wo empatemo hanomo enso akoma no akwaba na ohwe no sede obaye na omanyina nso ebedi hia no ankwasem ne se bra his excellency ebaye no enya dia nanim ada okra nanim enda okra e chance wono a chia no na wasori agina ho ana ye adofo ya eba ye asofo ya eba ye nananom ahemafo nananom ahemfo omanyina ba na ochia one ne mpanimfo ya eka ne ho eba ye jese santene no enya de a eto etwakra na mahunu se maame Sarah Adasafo, former member of parliament for Domekwa Benya, a MP, also, our hand must say, Ota and Pa, Miria, on it, Dr. Alhaj Mahmoud Baumia, Ata and Ante Papa, and Tinono, Mame Sarah Adasafo, Dr. Apostle Kojo Safo. Ne Mampong Domekwa Benya kanim na sebedwani oha mame yema akwaba emra NGTV, so you are live on Angel FM Accra NGTV and afei Angel radio e Ghana ha nyina yema akwaba ya nua yo ye nimisa we de egu ani na de edewo eba ha na mo pote wadawroma makwaba ene edi epa na kan ma osan eba bi ene eda ye nyina ye papa ye Mamponghene ye te ye wa oda nini Nana Madama Persons Enterprise Master Distributor 3,000 Ghana cities 3,000 Ghana and this can take many internet day na yeah flag bearer former I was also a leader of our party and I was say
yentu anamo ne nyina yen brana yembema abusua ene na ahema na Mamponghene yema no yako ene shedding nti anu nti na ene yen nyina ya bepie mu ha na Mamponghene nso no ye pa ni nua preko pe Asante me papa no e ofi esume Mamponya ana Asante Yes, Honorable Sarah Daasebre and Yaneno Atutwe and Comano. Now, Yampasa Yabisa say, wait ye, Yapasa Yade, a Boba, Ecumuno Mami, no. Sadia, Yehunu sa Abra, Ujay, a year, Domain Quabena Comia Atohui, a Frimonsa. Yamisa say, Dachibiano, oh, Diasubi. Sa akoyo sa akopre aje ediama omanfo me susu se ifie dumienu e na me de tena akonya no so nipa beye bi wa me ni nyina maye bi na tie ya me no ti we die me ni ho no Eba, ebe free me papa ho. Apart from ono, media personally, me nyina biom. Na onyi ni say, said amanfo esuan afre ono. Ye ka dome kwabenya, ye ka Sarah Daasebre, ye ka dome kwabenya, ye ka Apostle Kodosafo. Na sabre no, oso do amanyo kuoi. Na akonya free munsa na dodo na esa esuan afre o say, ebe ya kasabra. Na beje akonya ema wo no untie wo mo ya baho abetie papa ama onkofo sufro papa esanse wo kire mu a o hwe dome kwa benya eye Kristo asafo ena achechire saa kuro no enti monkofo nko a na te ho enti bra woni ho no mse a ya maame ni ho biem de ani enti no musua fro no enti dia na beka fa ena meka say sisi amene wuti ha die adwen bia ni ho say mesan magina bio iti na meka say adwen sakra bi bebo me ma fa na say me papa de na no na sisi e pa de ma bi yeah that's Sabre and His Excellency the former President of the Republic Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia was sorry na Sabre wa chia na fei wa sire kwan na ono so ato aso ne senti chairman Antwi Bosia Chairman want to be also Edi Nanim ya wa chia na Chairman Bernard Elchibosiako Onwa ena aje camera noa wode etwa ya ankofo aho a omuso efiri o manso ebaye na omuso ebaye bie waba be chia fa kama enti Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ana Sabre wapaja ni mu onene mpanimfo sorry sanso ana obehunu aye honorable Kofi ono na so edi Dr. Mahmoud Bawumia achi na omrani bo meka wa ha sanso ana honorable Eugene Boachi Antwi former member of parliament Emma aye Subin constituency ono and the Burma was original. I can say, the former finance minister must go. Now, Osei Sakona Senampazo or winning. Now, Sabre,
yanya no anamo honorable yamo akwaba yenua honorable de ye ne ba ye maba na so no yemfa kwanya nso fo babo ebo ba kunkum no mamienu yenya ne ntie ahwehwe mawurawuram say o party churo jumako na oba be die ne mu anokra be de wo mu emrepem say party makwanya meba abe pray churo ni ama party no na say de ya ba yi baba nsie say me papa e bretu ni enti Mampong for so de me papa no omo ti na ya ba yi ti na ejina ha ide yesu na bretu pesie Daasebre se Bonsu enti me pem no yesa no bedi nkita nwa party no nkan kro ho ne party ni ye yo ho e say de na asema me de ti for na ye so ye kase on pefo aba Mampong kroma no pay ye be ya ye na ye ye be ko so ayi na ye ko pem se ye de Mampong foforo ba ye de be kire eti anopɛ wie enyume die o me ha me babusua yie wie ene kyerɛ nyame adoma o kyira Asante eba obesan ababie ma na ba be share ura na be share ma chia no eti chano pa ba yo Honorable Eugene Boache Ntwi former member of parliament for being constituency and yene no atweko o se ne papa Nimpong and that for me sense ono ye bretuni enti se ne papa bretio PCA ada form na oba na ono so ejam no na obesuno yeguso a ya ne mo atwetwe nkomo free the forecourt of the Silver Stool Palace ewo Mampong amani ampong nkonya asase ne de ote dite ejaso ono ana sabre woda empemu ejam no esuno entino sa wote sa abankese so atuo enso kasa na enye bibia nyame enchade efri ebra atuo no so ehya ase no enya dia eno so no oto atwa eda ogusua oda atuo no etubrane ade osanimu na afei so no wo prumu awo amane kwanso ede agina nanom tata ede asu Daasebre Osei Bonsu oda empemui nansa ene sanse efieda ana odene eto empemu ene obi eso enu ahemdache na ene wato aso me ne wo kasai odaso edampem nananom mpanimfo ahema amanyofo omenyina efira chichi ni pinche ojam no na osu no awo amamre ene amane ekwan eso ekoso aka se efiri no nsia ekono Anglican Church eno ene ye nananom ahemfo asori awo Asante mamu ne senti ebo no nsia de ekro no a Anglican Church ebedi animu na nsori aka nyina beta akire na waye de friend Requiem Mass anasa kwankwaja soma etwa to okra ede ama Daasebre Osei Bonsu na owia na nyame adoma ochina ende the D-Day eno ena Osantenhene de otekrawini brawi enwoma so otumfo Osei tutu abebio nyame kese obaba na wabaye kusuma amane na fei wode ejane kwan amano akọ efiri ho akọ no anaju tumienu akọ bra yesi ebenadamu no ena odene beto nananom ewo eban mu ne senti na okoso atie ahwe ne a de efrato ha bia no kind courtesy Adonko rock bitters ana angel rock mixture womo ana akambomu na Adonko rock bitters ne de na sane ne ya nanu fiada ya ana Dr. Kwakwate Brasamadu Katare Phantom Mutante ebi atia no se omo epe no bitters no omo nya omode na omo nso a epe no eye rock no enya omode ni nyina ebua ni padua no ema no esipisita usisi eye oya wuntini anansetacho afei nso onante kakra bia na wabre afei wo ye bema
woyɛ adwuma ɛwɔ Adabrijo constituency na kyerɛ sɛ wotutuo kora enkum anaasɛ wo so ntumi nyina so waba Adabrijo sorry Adabrijo constituency hɔ nom na kɔpɛ Angel Rock Mixture ana afei Adonko bitters foforɔ koraa na onso fa hwɛ wo how far na nneɛma nyinaa bɛsie no ɔbaa na odwane yɛ no ɔbɛsan aba yɛba ha Sante Mampongfoɔ ɔma kyerɛ papaapa sɛ ɔmo ne Adonko enso ɛbɛkɔ so ahye ɛde abom ɛma ne bi agye bi de kɔmo ɔmo kuru nom saa nso ɛna bi de bi ahyɛ ɔmo ntoma mu ebi de bi ahyɛ ɔmo baage mu ebi nso atwa bi ama ɔmo de ho adanseɛ papaapa enti baabi a obiara no na onso wakɔhwɛ ebi akyiri ɛkwae ogu so ɛhwɛ yɛn ɛwɔ Angel TV Angel FM 102.9 ɛna yɛde dwumadi a etwa gu ɛwɔ ha nyinaa ɛde ɛbrɛ wei mene general manager for the Angel Broadcasting Network Accra enso ɛtwe nkɔmɔ yi na ɛbrɛ yi no katachie ɛhyɛ yɛn bɔ katachie hyɛ bɔ sɛ ɔbɛkɔ na ɛbrɛ pa mu no wasɛn aba saa abirɛ mi no kasa yi nana enso aduru ha no nsɛyi nana aduru ha sɛyi nana aduru ha sɛyi ɔno ɛne agona ɔyɔkɔhene eti wɔyɛ brɛ mpɔprɛ kɔpɛ yɛne na di kan atwetwe nkɔmɔ saa abirɛ yi yɛpɛ sɛ yɛtoa soɔ ɛbrɛ a ɔkɔhwɛ ne nana ne wɔfa ɛne ne papa no sɛdeɛ osi ehu no ɛne yɛpɛ sɛ yɛne no ɛtwetwe ho nkɔmɔ enti agona yɔkɔhene brɛmpɔn wɔdawroma yɛsa ɛma wakɔ aba ɛma mo ɛne pia yakɔ ɛne hyɛ yekuronto yeburu ɔdawroma wakɔhwɛ wo se n'ani akyi sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ kwan soɔ wɔdeda no wɔsiesie no wɔhwɛ ahemfie hɔ ɛdeɛ na abɛka ɛde akyerɛ sɛ na asi ho no ɛdeɛ na abɛka de akyerɛ yɛne da wɔ hene esuoda so di hene yɛnyi ne nan mu kyawkyaw Daasebre wɔ hene wada wadwodwo ne ho wɔkɔ akura ne yɛnya mfa ne nkɔe akɔpemisa no bɛkɔ ampani ampa sɛ dada biara no wɔte aseɛ wobɛkɔ no a wɔayɛ kamakama si no ahenkyɛ mu no saa na wɔasu me kɔɔyɛ wɔayɛ kamakama ɛda ne mpam na mede mahunu so wawu deɛ mu yɛn sɛ nana da a wɔkɔ akura sɛdeɛ na ho fama ne bibiara no soronko na ɛno ne wɔkɔ akura no a wɔn bɛhunu sɛ ɔsompa a wɔbɛsomyɛ ɛyɛ Mampong man ɛyɛ Asante man ɛne Ghana man ne nyinaa waba na ɔmama ne baabi paatena ɛtumi kɔɛ sɛdeɛ ɛyɛ no saa na mɛsrɛ sɛ yɛkɔ yɛnim no ɛnka tetedeɛ no a yɛyɛ a ne yɛde bɛdɛ ne ɛberɛ ne adeɛ yɛ ma ne yɛ yɛsan kɔ tete atempɔn no na ɛnkyirima ne nhunu baabi a yɛfiri ba ɛfisɛ yɛma yɛwerɛ fi yɛnkyi a ne yɛma ɛnɛ modernization korɔ no ne yɛbɛha adwene ɛti ɛfɛ deɛ nanso next time no moma yɛnyɛ berɛ ne adeɛ ne yɛkɔ akura no yɛnyɛ na nkyirima ne hunu bi why yɛayera mame no ase asɛm a mebɛbisa no ɛno ne ma mehɛda ɛtɔma wo sɛ sɛn na wo se ehunu ne daeɛ no na wanya no you have got it right enti ma yɛhunu kane no na ɛte sɛn fa yɛfam kane no wohunu si yɛse wɔhene ɛkɔ akura before sɛ ɔbaakɔ hɛ no kura no baabi a wonam no bɛkyerɛ sɛ mpani ampa ɔhene kɔ akura na abrafoɔ no gyinagyina ho ne adeɛ na no kɔ anyɛ mu obiara nkɔɔ saa ɛfisɛ sɛ nananom wura mu kɔsuae ɛnɛ menim na ɛmafoɔ no adeɛ bi aba no nti no yɛde ne nyinaa yɛ afɛfɛsɛm ama tete atempɔn no yɛayerɛ firi ho medeɛ mɛserɛ sɛ sɛ kamera sɛni adeɛ no ɛduru baabi a momyɛnyi mfiri mu kakra na adeɛ no a nananom baayɛ no yɛabobɔ ntɔkoro ɔho no do yɛma mu nya duru yɛma no nyɛ sɛdeɛ na ɛteɛ na buroni fra bibi mystery sɛ biribi mystery bi ne ho a asomasɛm ne ho a ɛnipa ne mu bio medeɛ makɔhunu bi kamadeɛ nanso mesusu sɛ yɛkɔ akyirɛ kakra ne yɛba yɛ ne mu a ɛbɛboa yɛ a na kyerɛ sɛ kane no a wokɔ ebi a wafa koko ase wobɛhu sɛ kwadu bi si hɔ bɔɔdeɛ bi si hɔ ankaa bi ankaa wo biribi ɛfiti yɛnyɛ aborɔfo na ɔmo yɛ ɔmo nneɛma a ɔmo yɛ yɛ ne sɛ yie yɛdeɛ no nananom ana bɛkyekyere akura ɔmo kyekyere sɛbio ahaban mu yɛ nyinaa bɛto bie
And then I say have me share any idea. Now so ya man chirima na hunu say ni na mu free ba. Eh bronika say was say history is the landmark on which we get the direction to the true course of life. Say mranche ma ba wan omo hunu ba bia ye free ba. Ba bia ye kono mu hunu. Ma hwe ye mra bi ba enchirima ba ba busa say yes ah. Amra bi atwam ne ya Asante fo na no kure. Ene kasa kura asi ani amaka. Ya kan brofo aka. Brofo nso engosi hwe. Ya tu dia, ya tu brofo dia tu. Na sabi mpredua wa hu broni a wode agimada. Wa hu broni ode oseda. Na da ne ye agimisa. Ya tu broni dia ye ho ntoye. Mesere mo. Mo me yansan ku yachi ne mra yanim. Owo ba, to no bibidi. Owo ka osi broni ntimi mo. Na broni a mo obedi na ya dia bai. Do free Russia wo ba America. Ye boni ni Vladimir Kovich, ya boy. Do free China de Tranjusco ba ye. Ya boy. Na bibini nko ade also wo de ntimi. E de nipa ne ye. Mesere. Edi papa mo me yansan ko ne enkofa. Se Bonsu. Yantu ya mano. Ajema yantu ya masa wa yantu ya ma. Ni me kasa no so yede. Beti ai. Wo de me ba twi no a. Me kan wese. Me dama no ko broni dia no so a. Mo amu ya we. Na so nya no na hia me. Yes wo kurase ni. Aya yanka so wo kurase ni. Mo nya kurase ne ko si saye. Ti mesere. Enchirima no mo ma nana no mo tete atempo ni hia ye. Mo wo mana mo fo mo nkonkonya dem. Mo ko sa mo ntie. So bia amada da mo si ekum ni ponkonya dem. Me ba ya nkonkonya dem ya nkum ni ba biada. Ya fansa ya de kire twede ampon. Wo de twede ampon wo kan brofo nti na abo no god wo. Wo kan arabu ayi kasa nti na abo no ala. Twi kasa me se nyankopon. Wo ye ya siasasi ya na nya asasi ya na bo am ye nya aduane die. Magun sama no. Nana no mon samanfo aba be ye bie. Daasebre se Bonsu otoso mienu. Wo ye wa ye bosompa, wa ba sompa, wa kwa asamado. Na wo de broni nana. Your friend Jacob. Wa ba sompa no akoya. Wo si Jacob nyankopon. Na wo nana ba sompa na ase nana se Bonsu a. Wo so de ani abosonsom. Na mo no nana de bondi. Wa ba ye wa fa cross. An wa sene edua o odum ya no de sene. Wo so fa odum ni bi. Na de sene akonwa. Wo so de ande ya abosonsom. Me die ma fa shnap. Na me hwie gu makonwa so. Wo no ni dua olive ewo eye Israel nti. Wo so mo de ane abosonsom na mo baji oyo. Olive oil is yenua bi wa Africa. Eti mo to olive oil no na mo contribute economically to omo economy. No omo dada yesa na ye di akira. Ni ya bua wo mo. Snap yi kura no ye beduru ba bi no wo mo ya mo se wan fa abrofo de no ama. Na ye to free Holland, nya Holland economy ne mu bie. E wa bragi hokwa. Ene wo kwa na na mo se na plastic de no wai. Mo me nyina ya dwene mo mie. Na ye make sure say ye be contribute na nam no som no eye som papa. Wo be kwa asori akọ. Ugu nsa nsa we. Ene metimi aka kire mo. De atwa to. Nyame ya domo a. Nyame ya domo a. Osantenhene wo ba ha ochina. Sadi Asante amamre ni amane kakra ye ma enchima no ayira free ho no appeal ben na abeye bra odupon kase e tosomienu e wa Asante memu atutuo na Asante waya akire Asante man ani wo kan sa efisa mimintu chiamefo menuru ba bia asema ya appeal wo badwam me wo bibia me se mesere me na me kɔ no kokoam na wo ya no se Asante hine baba hai appeal bai wa hwe obi bega se ani Asante na mom dia me ka kire Asante man ne se teteni wo bi ka teteni wo bi kire mo bia hunahuna yai o yi Asante se mo si no ya kurasi ni dodo anu ya Asante ni dodo na se bio ne fa ne se me nua ne anwonani me nua ne da gati ni me nua ne da gomba ni enzema wo bia me nua na me ya Asante sem no na so ya da gomba sem na wo ya ne fante sem na wo ya na huna sem dia nyina ya ka bom na ya fe obi ya ne dia na ko ya me dia sem ekurasi ni na fe maboto ya Asante sem obi nya na huna sem dia ntina se nua na nya fe why ya da okatachi Afrifa ase papa ya ne nana bra na no me din komo aka nana bra aha sa ye ohene a bra
Yeah, enti okatachie afrifa ono eneye aguna yokohene just oye aguna manhene ne brempon ena yene no atwen komo ama watie no sabre wo hwe wo branu a branu kwa na eko na nano so asase sede ono so amamre etie no dodo no a sorry na afede hu say afede abankase so atuo ana asase na eno nso enya grokra na yehunu ye papa nom asofo ene asofopon ewo ahase ya ye pese ye ne omo etwe omo kakra ana asofo do roma ye pese ye ne mumu bi etwe enkomo kakra ewo NGTV so ena Angel FM ewo Ghana nyina odaroma ye ma wakwa ya eja wadaroma obetumi abodin ni baby a wudi wasofo djuma na afei so botaya edemo abepie mu ahanome yenim se de egu ani de nanso no bibi eka ho a wadaroma wachirem ama wiase afana nyina ahwew ayo ye frame Reverend Kwadwa Makoredu me yankasa me Baptist sofo na me na me chairman local council of churches so wo hwe anim ha na ichira wotum se asofo mpanifo ena yehia ha ne nyina ne ye Daasebre se ye nyina ba na yaba abeja ne kwan Daasebre ye obi a onfa Kristosum ni agro odo ye nkra asofo yi se abere bi ebekọ ne nchen bia no oba ne nsem emayen oye ohene a opasundwie me kai se ebere ye beto aba no na ba bia aye beja no ye ko ne nche se nana sane ye ne masiko no ye pese ye asumdwie program bi also why not go ahead na ono ankasa kura de ne support emaye program ye no o ma ye de ne din eto so ye de ne picture eto so oye loving father enti se ne say so da fomo a ye di yawo kakra na ye so ye nim say ye free ha ye o ba bi ko ene ye wa ha say ye nyina kabo ye ne ye nuanom Anglican fo nana ay Anglican ni ye ka wo ho ne ye ufisom ama nana ja no kwan enti ye wa ha na nwumre Yada Sofopanyina ono ene chairman for the local council of churches ya ewo Asante Mampong ena motene kano adansia odi ede efa eye Daasebre Osei Bonsu eho ena utie no enti osha asofo a ewa ha nyina asofo a omo enso eka eye ensori nkabomu kua omo so atie ewo eye Asante Mampong mpotemu hano ena behu omo no sa meno ekase ya brano yenya aguna akrofo so ankobia hema awa hanum sei nana yemo akwa bamra NGTV so meju su abru odawroma oye aguna akrofo so ankobia hema pachan odawroma esum ben na ade sum eye aguna eni Asante Mampong esum de ye aguna efo ye hye aguna se cancer no na me ka ha say menti asum ni nyina de amwa bi atwase apoa abusua emofra suku enyanka enyisia ade apoa bi atwase apoa bi ayeboa hospital ni nyina ayeboa ede ba ko na betumi aka fa Asante Mampong na sabre oda empaswe eho yo asam kakra mekafa me nana oda empam hu ne se me nana no ye obi a openipa oya bretufo oka bretufo nyina bom onyanyi yimu onim sa ufri aguna bretuo anasa kumasi bretuo anasa achim bretuo wafa bretufo nyina yete se ne ma openipa papa etimi de ne America ne se me nana aname wofa
oya de Nyankopɔn onfa ni nsi ye firi se wiase wuti wiase na wo pe nkaba mu a eye echem bibia nkaba mu de nkoso ahomeka nkeka ho eba ekurom medamo ase yeah afei ye jamu ede ama eye yeah na wo kabi on say otumfo ne komfo ne agona komfo anachi enti se otumfo ho ka e ka ba bia enti agona Asante mantam nyina no yato abesenom esan se tepabane ene agona komfo anachi ono susu no agona na ofiri na de tie no yeah that's it sabe etuo no ano ayede papa na be jamu akọ studio 1 abra general manager enso ayakrado hodomo na watu aso ede amamo sabe de etuo na amanfo tese omo edwane mamo no wo hwa ha ba hu bibia bi GM bra se ba hu bibia bi aye na ekoso na so tu se life no bi so ba na de anji TV de ba bia ye wo bibia so ye kuramu enti ye ne emaba bi wo ha no sei aba atwe nkomo e wo ha sei na ye bisa omo so anante se ye chese ye se aye no ba hu bibia bi wo ha sei style bia bi live bia bi enti sister ye mo akwa ababra anji TV so you are live on anji TV. Oh, okay. Oh, I got me beer. Major so. Obayi ana. Me baye. Obayi dian na wabehu na betumi aka bi di ache wo so a entumi ama. Oh, my behu ni ama bebre. Ni aye me fa say etu na etoto no. E na e me fa. Etu ni afa. Ene etu ni de me jawo de wa ma GM. Se etu ni afa GM. GM beto so. Kwasi me request etuo tan amano etuo tan alfa by the way sesiano but mama ha fe de masefa ofri Mampong ha ya ofri kumasina ba yo so bibi ekoye ade na sa atosini wo yiyo yi mu oh me na me hu ni se bibi aye pepepe Monto be nom. Yes, what been Edward Chana Homa? Oh, yeah, try see a bit to me. Yeah, try a bit. Mumbre. Oh, I am right. Me cry me coffee, cry, I am here. Bra, also bra. I ain't kind. And also the hey, wow. Now, can be me. A friend of Pa Bessis Hambre. A deba not to say Bianca. A beca ye one. A ye. And then I to Sanka. I'm a one. Ye from Musanka, Abe Papa. Maybe be I'm a pet. It's not a brand new woman. It's not to support. It's what you offer. That's what to be count. That's it. That's what's for a Tiano Anna, a man for Daasebre. Body check a cry. That's it. Okay. I have a boy. Yo. All right. The body check. Okay. Me part of me Paul Mampong. I'm say about 2 for, but I say when I'm free. I'm for 2 years. Me part. And you mean you know pa. So far so what? What can I say? So far the met marker say the nanom ni Nyankopon de abedu no. Eye. The fina ochoda. Ebesi efiada ye cover Daasebre beto effikasi ma enura no na ye bi so ma adofo be hwe ye enura de Nyankopon pe no ye ensuo no ye no kakra enesa no ma si form to wa hwe a nanam kwofo abosomfo mba ye oba ya mamre kakra an ewiem ate en no nsia kobo enti nim se ni nyina ye etena na ye da etwato so far so good Mampong man Asante man Ghana man ayade o ma se Daasebre ni monyam Mampong man so aduamoni bossa o mo se nyina obia nim wona nkromo obia onfa e ma kire se ampa asema to Mampong man so far what man say so far so good bibi pepe pa e na so wie mate pa na wie mate endura na ensuo wo wie mbate na wo hwa e wie ma ye fine ye de nyame ase wo sa fine so wo endura de se de expert de nyame pe no ye
bɛnɛ deɛ nyame atiwie ma yɛ deɛ ɔpɛ sɛ yɛ bia akɔyie ama yɛ deɛ aseda ma nyame yɛhwɛ sɛ nyame bɔ ɛkyena yɛbɛ climate bia no ɔbɛtiwie ɔbɛkɔ so atiwie ma yɛ na yɛde asa ɛri bia na yɛgya yɛwura kwan korakora na ɛso yɛdam asɛ mo baeɛ a mabɛboa ma adwuma no akɔ so kama nyame hyira mo Okay, best will be as a Evanama Bedam, but go to an Israel Sunny Fasua. I saw for 400 here. If you know, see, Pam, Mukovin Sono. I saw a moment for any other carbon about barrier service, Cassia, and a Daasebre by. It's not by a mamma and a money and qua. Then I am sorry for by your mother. It will be a Pajanimu, Aquanuman drew, as Abba, near to us of you know so called. It's in some of that now, so I mean, now ready a question. I may barrier service, I'm a Daasebre, and I'm a na efiri no so de kro no angel ya ne mo na wa saa ya efira no pa ya twa ma wiase nyina ehunu ya ne mo ho mo a wo kyena ya saa ne mo ha enti ya ne mo nya na esum na nabom ya na ma se pa nyame hwa o baba ma baso because baba so e de bibia wa ha de mo kwedi nyina bi wa ha because when am bia Mampong voting na da angel o ko dwe pa ka ya Mabo Janskin Kakraka, Amunia Angel, Monko has an angel for Madimana Moyano, as well as Mampong Mine Contunti, Edamasepa, Pia. Hey! Eti amebo, eti ashafui. Minimu dasese me kanu so ase mebo kutia. Se sia na metese me pima kutia pa. Kaba ko kire me ka me ba ko an. Putin and near temper was so a man of homeless or best savior. Eti na me man say, would the father Casano? I'm saying I'm a frog car. Anya mibusa wo eja kutia no menyi frim ana me nkoso mo yo anya kutia afuna mba pempa adubasi bebre enti but mani age aha na ya pase bobi bia tofa de besie Angel Broadcasting Network ya baba som ya na Daasebre Osei Bonsu otoso mienu na sane sitie no na engui na wonko ba bia na da wada ya de ekoso bia na gunasum sana tie bibia egunasum enti yenyankoi ye wa ha ye wo kyena ye bekoso asomampon man Ghana man Asante man ere ba bia edumase bebre wan ba ye nyina edumase meni menua kwasi pon ene ba ye ye firimwa ye ba ndura ene aso ano a kosi se okyena ansa de be fira na je se atesa konwa ni nyina awie ana kwasi meboa Sante hene na ye ayewura ti se woba na wotua ansa ne nso atumi atu enti ye wa hanmo se ye som Asante man ye som Angie TV arefo ana Angie TV Angel FM atiefo nyina nyame adma wo kyena hyamo bo se de ebefa Kumase de ebefa Sunwane ebefa Kofodua nyame adma wo kyena Angel FM anasa Angel Broadcasting Network baby e bi wo bia no omo nyina ade tumo hanum sei na omo afa na sane GM ede ato edwa no ye gyina aha sei ne de aseda ama Adonko rock na nsane ne ya ana abedru dwaso Angel Rock Mr. Noa ana Dr. Kwaku Oten aye ne nsade a bitters aka ho enti no baby abehu bibia no na wahwe se obepebie sana Angel Rock Mr. enusu guso edi akagina mu baby obia omada roma ana omo so ya sene ma ebepie mu e wa hanum sei ede we nyina ebrewo kwasi eda sepa na jese asore no ewufu som no ye be ye no ha ya sa de o asofru asase a wo mo efoforo pai de na kire se emse ebekoso wa ha ya na ka ye be papa se ka yenya ye de ewufu som no ebebre yarefo na nso hwe nkania na wa ha na ani amoaye ndia na esese ye pa baabi afa aha esansa ade besa asase no nso a
ebetumi awie ba nondu ne ebe ha dwene enti de ebe ya bia ne aye di aka no ye be kyekere na kyere ebresem no na ye da to afidie no so ama manfo hu se de si koye na sa na ye kyere sa papa pa ne ye kyere na de pase ama atiefo nso atene se ochina enje money show no Daasebre ye nti de bibia eba ha money show no nyina ene ye ya nya sa eno anu no eno anu no wombra me bon komo atuba orgasm Many dollars. My dollars. Yo, my dollars. Okay, Mama Asante. Mama don't you? That's all men so many amabots. Mama, now Minister, what do my power? Your doctor. Now, Inshano. That be your man and Quania who are they 1 month of fine. 1 money on my papa Mlana Bella Bomb. Doctor, for a good thing. Yankupo Inshano, 1 month and quite anything. 1 morning, I do my phone now. Fine. Yamin. Yeah, and that's a prayer. I was here. Dian just Asante Mampong almost NGTV papa. Eti yanso ye betu ye ne asei na ya hwemo edi na mota ho NGTV so pa efra me asale be dia kubroni say ye bibia akoso kama de oh bibia kama ye huru me da na ye huru ne kase pa eti sabia wo no NGTV ana said you almost say no say no aha Any dancer, as your grandmamma, Mamponghene, Mammy, any dancer, I bet on the grandpa say, but I was on it. About any better, and then it's serving you come. You be a year, it's serving you come. It's serving you come, see a bird, it's serving you come. The mammy got the general, see a bird, it's serving you come. See a bag and say, that's your push up in it. It's a mamma, who has said a couple of men. It's your 1 year said, no, you be a year. The mammy a year, funny problem, mammy. And chair my eye, I am not chair my year. And I was a bring of the jack and my year. Also, papa, yes, in our one corner. Send me a year. You're not this year. It's your pain of what is it? You're not this year. As your party, yes, on an amateur magia. To be a year national, it's your 1 year said, no, or Jack as a video. That's the more kind of say. Yeah, we are paying the papa, you know, we are the same. Papa Brampa, I can't hear you. Send a papa, you any day, is my Mampong. Send a papa, you know, any day, as my material. Send a mamma, you know, you know, as my Mampong. Or you do, but you know, any day, as my Mampong. Mamma Bramway, Abramo Freak, but I'm and the boy should be better. Oh, mammy, if I be carried, oh, mammy, I'm in Sumo, I miss Sumo. And on your young woman, not some papa wouldn't be a swap. Minisika Kurana, any days in my Mampong. If I see my gong, mammy, it's my Mampong. If I see my gong, mammy, it's my Mampong. That's the money that goes, that's the money that goes, so, God bless you.
Adman Brothers. Ekasa. Aya Bonsu. Aya Bonsu. Shukushame. Shukushe. Shukushame. Shukushe. Amana Shuku. Myself, Mama Sami can say so many no from Samai. What do I am for you? I can never make on that. Me mammy, my son, I am blue. Son, I am Bonsu. Sing it. I Mama Sami can say so many no from Samai. What do I am for you? I can never make on that. Me mammy, my son, I am blue. Son, I am myself. Sister Yatia, Baba Yatia, yeah. Say. So quite a piano bay. Becoming Manama, Pesu Conchadora, I'm on for Mauna Castle. It's a better of Famonswa. Then I'm going around. Messi Saria, I'm a bravo with you. Messi become a chiswa. And the figures of a night. And the figure of your house. Yabatos Yabra. What in your answer? We can not have a camp. No man to Sana. Yeah. So much of your way. Becoming Manama, Messi Conchadora, I'm on for Mauna Castle. There's a better of Famonswa. Then I'm going around. Messi Saria, I'm a bravo with you. Messi become a chiswa. That figures of a night. When I'm feeling your house, Yabatos Yabra. What did you answer? We got on the camp. I'm a number of my pool. Sada, myself, yes, Bibiriba, Yasigina Bensay, Bibiriba, Yasigina Bensay, Yasigina Bensay, Concosendi, Baby Yassimo, Yasigina Bensay, Concosendi, Baby Yassimo, Yes, my way, Concosendi, Baby, yes, my way, Concosendi, Baby, Wama Longa Jambrani, and also Uchedi, yes, my way, no new more, baby. I'm for the only moment. Come on, Bonsu. Baba, Bonsu. Sanate, and now I'm Paye Beja, ye Jamudia Mamong, a software Ninya, sorry, New Year, and Baba, Bonsu. Hello, Asante Mampong, woya.
Yenim Kuo, Yenim Daniel, Aye, Pia, Opa before Yanko, and I was Yedamasi, Amani Mampong Senior High School, Moya Ninina, Maya dear. Obi phone a flato until we can date tonight the year phone no. Now can phone the serial number. Credit to do a gusua. Credit no say ya banche. Say ya touch. Any die ya no abeka. Ya besra e maba wano so mon form numbers e mama no. Yes la mobi kaki. Ayra. Enunti mon primo mon chimo emayo no. Mon kajangum.